Yeah, unu say yeah, unu say yeah, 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 yeah. My friend, Asano baboni banda seni abasa siso. odi amadi na seniso, odi aseniso, odi aseniso, yeah, yeah. Siso, Adia bodia jina saniso. Adia saniso. Adia jina samwe. Yeah, yeah. Osengania. Yeah, yeah. Odipe. Odinsankan jomo. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Odipe. Odi ajuntu ashomu. Odi ono ya no di na nyami acha. Odi ajuntu ashomu. Odi pe. Azano memoni manazeni abaza siso. Odi abodi na saniso. Odi asaniso. Somewhere, yeah, yeah, million, yeah, oh, yeah, me on some case, yeah, pa, Emma, you do to free. Hallelujah. Mama, Christomo, Adophonom, ya, yeshiam, apamida homidei. Yemfa enia eson enkase Kristo ye na nadoye oho dada. Amen. O tena konwa no mu ye. Yenka bio se Kristo ye na nadoye oho dada. Amen. Yehyiam se ya na esese yema yenigi wo Kristo mu no do so bebre. Ze womo a yɛne ɔmo si so wɔ abrabom dodo a yɛne ɔmo tenatenaeɛ baabi a yɛfiri abusua a ɛbakyɛw yɛwo yɛtoo mu no saa bere yi obi ɛwɔ tenka ohia kokain no a wɔnsie nipa bio obi ɛwɔ asɔnyɛ so a ɔto paada egu ɔdɛɛfo obi so ebi abadam baabi a ebinom awie yɛ akoduro no omumu no omuhunu sɛ omani da so asa sɛ omabrabɔ no ensi wi ase biem sɛ Awurade apoae na wɔn nyinaa bɛhyɛ fufuo yi ɛwɔ Kristo mu a homeda man a yɛahyiam Awurade ayɛ bi bonsam kese pa bi ma Kristo asere etosu mienu so bekwa ama eja no mpani ya na enye easy sa amehwe pono ho mpani fo ha pa ya ka so pani ni haidie kese se yeje afutuo firi wo no nkyai nanso pani transe wa mam kwan se mene Kristo masafo yi enche Awurade ase Kristo o nhyira moda amen ye ba ye o hwe ye humedadie ne ya no kwasem ni aye soronko na wona wa ma sore ne de o ma yo mo ho hallelujah amen o kwa anu aka chense wa ma sore wa yo ho ene asore ye dama enya sanketwa Kristo o nhyira yenda amen ye ba bedi nkomo kakra bi na minche bebre nye de bia na no miensa bebo ne de ende ade da ho ti me nwara masam e bonso a ne yakuya ni hallelujah amen
Debia yasofo mpani etuefo ekyerɛkyerɛ ɛyɛ yabɛyɛ agidifoɔ yi anaasɛ yabɛ homeda so mmɛn sɛ yɛpo Kristo nkyerɛkyerɛ efiri yabrabɔ mu a yɛbɛyera kwan mu nti bɛsrɛ sɛ fa wadwen ɛna wakoma edi nsɛm a me na wɔbɛka n'akyi na ɔwɔ Bible nso a pɛn no na ɔde asan baabi a yɛbɛka sɛ ɛbɛyɛ a akyire no ɛkwan bɛ mu a wɔn nso wɔtumi ahwɛ mu ɛde abɔ ɔbra Kristo ɔmeyɛ nte aseɛ daa. Amen. Ɛnasɛm a me ne wɔn bɛkyɛ no mato din sɛ manu me ho. Hello. Hi. Oh, aha. Hello. Hi. I have regretted. Manu me ho. Ɛyɛ kasa emu odu paa. Na yɛhyia mu yi ebi ana mepakyɛw wadwen kɔɔ so. Tinie paa. Wadwen nkɔɔ so. Yabraba a yɛbɔ yi sɛ wohwɛ mu a emu akyɛ mmienu yɛne Kristo ntɛm egyina fa ɛne yɛne nipa nso ntɛm egyina fa na saa afanu mmienu yi kasa a meka yi edi dwumadie kɛseɛ ɛwɔ yɛ daadaa asetena mu sɛ obi ka kyerɛ wo sɛ wɔnu no ho ɛwɔ ho sɛ mede me dama a wahan a na kyerɛ sɛ wayɛ adeɛ bi ama ahye n'akoma wɔde ne wura nyinaa hyɛ wɔ mu ɛwɔ biribi mu onya agyidie bi wɔ mu ɛde biribi ɛhyɛ wɔn nsa na sɛdeɛ na ɔpɛ sɛ nka woyɛ no no awie saa ama no ɛti wɔtumi yusu saa kasa no ɛde ma wo. I have regretted. Manu me ho. Ɛdi nipa bebree nya ɛsi honhom adwumayɛfoɔ bebree mpagya ɛna wɔn nkɔ so ɔkwae ɛwɔ Kristo fam. Na abraba a yɛbɔ no ɔnsɛ kyerɛ nsɛm no ka sɛ Onyankopɔn nsɛm hyira ɛna mu nipa yɛ defoɔ. Sɛ Awurade bɛhyira obi wɔ asase yi so a honam fam no wɔde fa nipa so nti sɛ nipa bi a wɔne no bɛhyia wɔ abrabɔ mu biara no sɛ wɔyɛ sɛ wɔnyɛ sɛ wɔanhwɛ ho yie na saa kasa a me ne wobɛsua ho adeɛ no sɛ ebi firi ne nkyɛn ba wɔ nkyɛn yi a nhyira bitumi sankae nhyira nka Kristo din daa. Amen. I have regretted. Manum sɛ me di w'anim kɔpɛ bosea ɛde ma wo kwame wɔmmɛnu me ho papa na mo mu gyidie paa sɛ sika yi nipa no koraa no mekɔ no koraa no kyɛ sɛ na oni gyidie mimi nti na ɔde sika no yɛyɛ na ɔde ma ho ɛberɛ a wɔhyɛ too hɔ no wɔntimi ani so wɔmmɛnu ho sɛ medi w'anim sɛsi wɔma bɛyɛ nipa bɔne ni ɛwɔ bɔ Ghana ni manum sɛ ɔbaa meti sika ɛbɛyɛ ɔho adeɛ. Why? Because meka baako a waka du yɛ maame nom sɛ wokunu bie na no ka kyerɛ wo sɛ wɔnu no sɛ wɔte sika ware wo a na kyerɛ sɛ abrabɔ no suban bi ne yɛ bi ɛnkɔ yie
Kristo onsakra yeda. Amen. I have regretted. Manume. Yes, Yamui. Emma will be in Kasa and Chirawata 2026 ya Yawromi. Na Obia can be at Chirawa. Berofo, a bit to me, I could read the Pakurachira Kwai, the Copan show. If we say, Sakasan say, if you be Chaba Chapa, and Susia Pabi and Nipanwa Hubiano, Ujai. I don't Pabi a winnie Pakur Timwa Hubiano, or Yebio Da. Tiwutiwe kakawa dwene sisi abrabono Kristo offer the Bible one in cheddar. Amen. Genesis chapter 6 verse number 5. Yanko ma wonya ha ebre no enche mepon. Genesis chapter 6 verse number 5. What say? Wose na Awurade Nyankopɔn enu ne ho sɛ. Genesis 6 5. Genesis chapter 6 verse number 5. Wose na Awurade hunu sɛ nipa bɔne dɔɔso pin wɔ asase so. Me ba mcho yentie ne yo. Onyankopɔn ene bo wiase na obo nipa. Also kan Genesis 1:31 na o say ohunu sɛ de wabɔ nyina ɛyɛ ɛfɛ na wo hyira so adeɛ sign na adeɛ kyenye. Hallelujah. Amen. What the energy and the wiase and the woman nyina. Afa wonua what the energy bo ni pasiesie ni wiase. Ebetena asase su wie ya. Afa adwene na sesa. Hallelujah. Amen. Abraba o hwehwe se nipa yete asase we so ebebo no. Etima anye sa. We heard in the enemy, you were put faso. About Omo nam na da ni asisi so. E gym crofo adwapade and your friend a mim honhom. Yes. Omo mu twan crofo nkontompo. Bema ni sikanti no akwache na damfo yere. We are so obesa aha dama. Hallelujah. Amen. Woman, womanam kwambone so ebo bra chese afa wiase nyina enti ye wonya kopon tesuro no ohwene ma edipa ye no wasase we so a na eya ohom tesem e na oka akase yenko wose na Awurade Nyankopɔn hunu sɛ nipa ma bɔne dɔɔso pii wɔ asase so. enti ohunu sɛ enipa ma bɔne dɔɔso pii wɔ asase so. Nipa ma bɔne. Me say, me no usua kasa bi ase. Manu me ho. Manu me ho. Wase wo hu sɛ enipa ma bɔne dɔɔso pii ɛwɔ asase so. Sɛdeɛ nei me no mie no yɛ adansefo wɔ mu no. Me say bɔne afa wiase nyinaa. Nanu a yɛkɔ nhyiamu Adwoso nhyiamu Azane ebekɔ communion WURA onwuna dwo ɔso nam school dan no baako anim hɔ pɛɛ ya brantie giri ni abrantie hye ko gyae wɔte akonnwa yi so ana baba wa nso ɛte akonnwa baako so a ɔde ne ti ato giri ni abrantie na so ai na giri ni bɛma no nsa ehye ababawa no eko gyam ne nofo ha an wo mia posante se nkate a yede begu kokomu ade ato ho Rade fa de people born in cheddar. Amen. Ti asem ni yo obi a wakɔ nhyiamu odo ba no fu ato ne nsam wɔ kugyanim ana wɔpresent sɛ nkate. You say bɔne adɔso wɔ wiase ama abɛwura kristoso mu. Nipa kakra bi na suro Yehowa na
Yabasra asafo Onyankopɔn adi ne tumi abie di ama ye say village nsafomba ye target e wo wiase ani gidi mu nyina nti ye village nsafomba nyina no yabasra se afutuo ne kasa kire a asofo mpani di ma ye nyina no mumie hwia hu yie na ye ho ankobasem Kristo ontu egidi emada amen. Wasina Onyankopɔn ye de bɛyi ehunu se nipa bɔ ne dɔɔso asase so ehunu se nipa bɔ ne dɔɔso pii asase so ɛwɔ asase so nipa bɔ ne dɔɔso pii ɛwɔ asase so yɛnkɔ na wɔn akoma mu adwene nyinaa yɛ bɔne nko a nti akoma mu no adwene a yɛdwene nyinaa titifoɔ no ayɛ bɔne de bia ɛka ne nko na nka so masi n'anim agu ase ɛka no nko na nka ne ho abasɛm ɛka no nko na nka wi ato no so da sɛ adwene ne akoma no nsusuyɛ no ayɛ bɔne de bia ɔbɛbɔ ɔte wɔn ma no ɔbɔ mbae sɛ ne kunu bɛwu agya no na adwapadeɛ no abɛɛ ne dea bɛrima bi ɔte hɔ sɛ ne yere enkɔbɔ adwaman na onyina so enyaa no Kristo fa bɔne nkyɛ amen. obi kura timi kɔda mpaabom sɛ ne yere mu mfiri ne so bisɛ waware wɔ ba a ne ho nyɛ fɛ na wonya kwan na mmaaya nketewa no a wɔn gyinagyina soɔ no ɔmpɛ bi ne wɔnkye ne nwaa no adwene mu bɔne mese ɛkwan na mene wodi no ɛyɛ futuo ɛna mede tu yɛ nyinaa the word I have regretted menu me ho ɛma wɔ bi nka saa kasa no bi nkyerɛ wo anaasɛ yɛn nso ma yɛma saa kasa no bi ɛmfiri yɛn mu ma ɛfiri sɛ ɛnumi bi di akyire ɛntwe nhyira ma nipa nkyɛn Kristo ɔmɛhyira yɛn daa amen. to aso bra menua na wɔn akoma mu adwene yɛ bɔne da nyinaa enti na enipa akoma mu adwen ayɛ bɔne da biara yes kɔ Genesis chapter 6 verse number 6 na Awurade Nyankopɔn nu ne ho sɛ wɔyɛ onipa wɔ asase so hallelujah amen. patroteni o ɛnam bɔne a ɛwɔ nipa akoma mu anamontuo bɔne a enipa bi tuo eti ɛma Awurade nu ne ho sɛ ɔyɛ onipa wɔ asase so ɔyɛ onipa wɔ asase so ɔyɛ onipa bɔne ntie o ɔhewɔ ne mu din nnua 50 ɛna ɛbɛso adwuma yi kapentani ɔsɛ gye sɛ ɛyɛ ne 100 ae ɔsɛ ɔkɔ asɔre hallelujah amen. sɛ wode ewiase ɛne mu nkekae bi ɛbɛbata w'abrabɔ ho a de biara no mfonsoɔ ɛna bɛtoto ɛwɔ Awurade anim nti ɛberɛ a enipa yɛ bɔne no ɛma ɔsoro Nyankopɔn ka kasa bi sɛ manu me ho sɛ meyɛ onipa wɔ asase so manu me ho obi a wɔde anigye bɔ nipa ɛbɔ wiase ɛde wiase hyɛ nipa nsa afei de obie n'ano a ɔsɛ manu me ho manu me ho sɛ mebɔ nipa bɛtena asase so na yɛn yɛ wɔ n'akoma mu manu me ho Kristo de ne mogya atɔ yɛn na ɔde abɛdua baabi a yie yi mom yɛhwie nipadua so yi yɛhwie akɔ yie ɛnkɔyɛ adeɛ a Awurade ɛbɛnu ne ho ɛwɔ wo ho ɔbaa warefoɔ ne ne kunu etimi yɛ nhyehyɛeɛ ɛnyɛ dɔktafoɔ na atwa wɔn awoɔ nanso ne wɔn ankasa kreti nhyia bi ato wɔn awadeɛ ho koraa ne dɔɔso
maame ntwitwim nti wɔne ne kunu behyia ana wɔne ne yiri behyia na ɔbɔmɔdene akɔtɔ dasa ontɔ kaa uni bicycle uni moto ana also unye car owner ana uni maid dasa no egu dem hɔ yɛ dɛ awafo egu dem hɔ yɛ dɛ wurade mi fa bɔ ne nkyɛ amen last bi yɛ kɔn mpaabɔ ɛwɔ baabi ana nkonkron de fa owura asɔre bae sɛ agyirifoɔ titiriw amane a yɛhunu ne ahokyerɛ da yɛ so nyinaa dodoɔ no a ɛyɛ saa bɔne no ɔne na yiri behyia mu a nsuo na bɛda ne ba no wo ma toɔtoɔ gu yes ɛne ne kɔhyia a asafo mu ne ɛkɔyɛ mpabɔ na ɔsoro kasa ne bae sɛ gyirifoɔ dodoɔ no a ohia ne ahokyerɛ a ebinom fam yɛ saa nneɛma no sɛ yɛsoro yɛhɔ Nyankopɔn ne yɛdi Kristo ahyɛdeɛ so na yɛgyae yɛ abrabɔ ma no a ɔno ankasa de anam bɛsisi asomdwie kwaa so ɛnyɛ adeɛ a obi ɛbɛka sɛ wɔnu ne ho ɛwɔ ho onipa yɛ bɔne no Awurade anu ne ho sɛ ɔbɔ onipa ɛbɛtena wiase ɛnyɛ adeɛ a Awurade bɛnu ne ho ɛwɔ ho nhyɛnka Kristo den daa amen ɛyɛ nhyehyɛeɛ ɛde ma yɛ maame nom sɛ yɛmu ba yɛ afi ɛho asɛm te sɛ de bia ɔsoro kasa ba hallelujah amen onya bɔ ne du kɔ wie a ma yɛ afi no na ɔde agu baabi wobɛka ka ɔwu da Awurade wɔntu asoɔde honhom firi bi mu daa amen wɔare ɔbɔɔfu ana Awurade ntu asoɔde honhom firi yɛ mu daa amen yɛntie yɛ kunu no mo nsɛm na ɔbaa bi a wobɛnya nkwa a ɛnam wo kunu so ayefra ama me reply wɔ akyire ha wɔ se mmarima no yɛ a montɔ motɔ a wɔn de gugu rans dɛbrɛ bi sɛ wɔn ni sika wɔde kɔtɔ hallelujah amen manumi ho ayɛ kasa emu odu yɛhyia mu yi mepamakyɛw baabi a woyɛ adwuma abusua a wofiri mu asafo a wowɔ mu sɛ village ha yi ɛne baabi a wotua na mɔnkɔ biara no hwɛ saa kasa nie na obi de bi kyerɛkyerɛ obi biara agye sɛ wotua na mɔnkɔ hwɛ nipa korɔ pa no kyɛw ebesi wo hyira bebree kwae hallelujah amen to aso bra ebra na me yɛ adwuma kɔ ɔsɛ na Awurade Nyankopɔn kan sɛ ɔsɛ wɔka sɛ manum nsɛm yɛ onipa wɔ asase so manum nsɛm yɛ nipa wɔ asase so na ɛyɛ ne ya wɔ n'akoma mu na ɛyɛ ne ya a hwɛ kwan nipa de sɛ ne di Awurade nam so ɛyɛ ne ya wɔ n'akoma mu yes ɛtɔ da na Awurade di nipa bi ho yaw ɛtɔ da na Awurade di mi no mmienu ho yaw sɛ yɛwɔ anamontuo bi wɔ hɔ no ma na ɔhwɛ sɛ mpo yɛba ne naase a yɛwɔ gyiri so mu no nka yɛbɛtu no sɛ yɛntu a na yɛ ne ya na yɛ ne ya yɛyɛ nhyɛ sɛ yɛkɔyɛ nsɛnka a aberanteɛ no ate fie wɔkyena ta ɔmma nsafo atwa Kumasi Mountain so ahyia nyina wopa asafo a adwuma nhyɛ da nim bebree a ɛyɛ village asafo adwuma bɛɛ na ɛwɔ ha wobɛn ɛnso wɔkyena ta aberanteɛ ma ababaawa ma ɔmma te fie no ada ɔmma asafo mpaba ɔmma eti wo mma yi na dwumadie bia ɛkɔ so wɔ asafo womfa ho nwura mu yi ɛbɛyɛ dɛn ana honhom aba soɔ no wo nsa atumi aka bi nhyɛnka Kristo den daa amen yɛte do ahwɛkɔ menua
Genesis chapter 6 verse number 7. Yes. The Awurade can say. What's what Awurade can say? Maybe penny pa ma bon won afiri asase ni. Pamcho yenti ni o. Was say ebra onu no se wo bo nipa na eye ne ya e wo na koma mu no. Adwene a efiri mu ban na nye. Yeni nipa na ekọ e na eba. Mama ye nya ade a obi bedi yaw e wo ye ho. Wo mama di yaw wo ho. Se me no meka sumsem. Wo mu gidie nti na me de be kire wo. Eden na obenten asmasi ate asem. O madi ho yaw. Madi ho yaw. Men susu me kokuo ma asam mfa nkire wo. Eye den na asmasi ate a sesei atenei sofo. O madi ho yaw. I thought you said we are mature. And as of what and I say leader, me kuko ma sembe chere dey na timi ko din ko mo abonte. Why? Manu me ho. I have regretted manu me ho. Manu me say me no ko to adwuma. One moment, cheers the country you have to once you me. Why? I can't say mood. I can see one moment, no pass, me do course school. This I may put in your answer, Bushian, when yet, it will go young woman at that. What you have a Bushian, and at your call, yeah. What are you now for some? Massem, Jamandi, or what that you be dear, Chilisis here. Sewa yabu, sewa yabu, ye free baby na yabu, sewa. Now, but when I didn't Bema no so or Trinity no take care him. And I'm a son of Coco Bay, so many games been near the other. Interco and no more ball care than one. Come, didn't beat him. She jamana sa ibeshema upeja Joshua mere bro no oda ama wurade nu no ho wo ho hallelujah amen yo ni bebo ho no ma chese de oye ene de obeye no so for kura to make us me no kura se beje e wo masafu because yes e wo masafu because o by confusion ko na creative we say can we want some kakra free ho a no be can we want some kakra free ho a no wako can we and asmasi say nipa ne yefro ne takra wo Germany we are takra wo Germany okọ haba yes manu me ho me dai kasa we na me ne wusua e abre nipa bebre ase e wa abrabom enya bibia na ya baifuo ene ade o baabi a wote kura na ma me se wan toto ne ma ye na uma efie wura bi kura kasa ne kire wa advance be so obetu obepamon manum se me de me dan ma agiri ni why eti ade bia ye to mu sini bia be pam che omom anya corrections wo ya brabo amen hallelujah amen come here communia Genesis chapter 6 verse 7 what say na Awurade Nyankopɔn ka say also ka say me pepa nipa ma bon won afiri asase ani enu amanum hu woni pa wonti me pepa nipa ma bon won afiri asase ani efiri onipa so ko sintoteboa efiri onipa so ekosi toteboa enne moa wɔwea enne wiem no ma so efiri sɛ manum ho sɛ meyɛ wɔn Awurade won fa ye bɔne nkyɛ ye amen efiri sɛ manum sɛ meyɛ wɔnom na Awurade won sɛ me wɔ sakasa we mu ne sɛ on sɛ Onyankopɔn nu no hu wɔ nipa nkwa na yɛ bɔne o enso wɔde akɔsae moa tina benefo ka sɛ funtum wo ya na sae batatwene yes eti menu mi no betima yɛ mistake bi
Some mistake no a ye be no enka ehho aso twen no yankwa na nka ye deserve o but a bit ma sa wo baby a bit ma ye future reference ama nchirima e wa brabom yenti na esese ye careful ya be no kwari jini safomai ye hwe ye bibia ye mu yie na obi amfa sa kasa ne bi ankyerɛw minu amanom wana ye no omotete wonu obenti a enye de wo pɛ ɛna obenya eti bra wo ase na yi sitie wasɛdie bi asɛsɛ wo ye bi abranteɛ ye ɛwɔ krisom na wonim sɛ awurade mu ɛna benya apejadeɛ saketua manum sɛ megye wo bɛtena me nkyɛn ne wo ba me nkyɛn wɔ fie ha yi wo de ma ware mu nsɛm anante ama akoduru mabusuafo why sɛ woyɛ saa afei nipa korɔ no wɔ adwempa bi ne akomapa bi wɔ ho a na afei de ɔsesa no na ɔhwɛ kwan ɔbɛfa so ɔbɛpam wo wase mabɛpɛ nipa a mabɔ wɔnom afiri asase adentia sɛ menu me ho mebɛyɛ wadɔyɛ woannam ase woamama nu me ho paa sɛ meboa wo ɔmanu sɛ meboa wo memmoa wo ɛnru stage sei deɛ wode da mase ni woamama nu me ho sɛ ɛyɛ kasa mu oduru na yɛadwen kɔ hɔ ɛsi bebree nkɔ so kwan na ɛde ahweaseɛ honhom abɛto nipa bebree so ɛwɔ honhom fam wase manu me ho sɛ mebɔ nipa ɛwɔ asase so na ɛyɛ ne ya ɛwɔ n'akoma mu sɛ yɛyi suban bi ne anamontuo bi adi wɔ awurade anim na ayɛ awurade ya ɛwɔ n'akoma mu na ebesi nhyira bi kwan a humi de wɔn fa bɔ ne nkyɛn amen sɛ asafo no koraa yɛ etu anamo bi ɛna ayɛ awurade ya wɔ n'akoma mu a humi de wɔn fa asafo no bɔ ne nkyɛn amen onipa yɛ mfonsuo tie awurade no ekowie no bɔne na ɛnyɛ ɔno nko a o ɛsae wɔn mu a na ɔno wɔn ɛte hɔ ti nhyɛ bi betumi yɛ sankan ɛwɔ obusua mu wo nua no mu ɔma mu efiri saa kasa manume omi ahwɛ ne yie hallelujah amen the last quotation 1 Samuel chapter 15 verse number 10 hwɛ asɛm bi hɔ ma me 1 Samuel chapter 15 verse number 10 come verse number 10 and verse number 10 15 10 1 Samuel chapter 15 verse number 10 1 Samuel chapter 15 verse number 10 yɛn kominua ɛna awurade asɛm ba Samuel nkyɛn sɛ tie o yɛn nyinaa yɛnim owura bi a na yɛfrɛ no Saul ba yɛ ɔbɛyɛ first king of Israel ɛsɛ wɔka bakɔsɛm no a kwan ɔfa so bɛdi hini no nyinaa na yɛ anwanwadeɛ ne nsɛnkyerɛnne ɔpapa mmoa ayera ɔmo hwehwɛ no na abɔfra ɔka ne ho edi animu ɛka o ɛne yɛ wɔ bibi kakra ne yɛnkɔ odiifoɔ yi nkyɛn na ɔbɛkyerɛ yɛn ebia baabi a mmoa no wɔ ɔmo kɔɛ na ɔse awurade sɛ wo na abɛyɛ Israel ɛhene wo nsɛnkyerɛnne nie wokɔ a wobɛhyia onyankopɔn nkurɔfoɔ bi a wɔyɛ awurade adwuma ɔmo hyɛ nkɔm wobɛka wɔn mo ahyɛ nkɔm bi nti deɛ Saul ekohuru yɛn nyinaa ɛbɛm sɛdeɛ odiifoɔ Samuel ɛka yɛn eti Saul ɛnam awurade asɛm so ɛbɛyɛ ɔhen kɛseɛ ɛwɔ Israel sɛ ɔhempɔn yɛtie do atwɔkɔ 1 Samuel chapter 15 verse number 10 wɔsɛ ana awurade nyankopɔn asɛm ba Saul nkyɛn sɛ Samuel nkyɛn sɛ eti awurade nyankopɔn asɛm ɛba odiifoɔ Samuel nkyɛn sɛ manumi ho nsa mede Saul si hene awurade mfa bɔ ne nkyɛn daa amen ne wadi ka asoma Samuel ɛkwan bi sɛ ɔnkɔdi dwuma bi Saul kɔɔyɛ no ɔkɔyɛ asoɔden ba afɔdeɛ ni kwan sɛ wɔbɔ akɔbɔ na wakɔ yɛ onipa bebree hɔ no mu a ɔmo nya tumi no a ɔmo wɔ no ɔmo mfa ni wɔn limit wɔdi atra so sɛ wɔyɛ saa ama wonya huhum nka nkɔ enkodu baabi a ɔsoro nyankopɔn ahyɛ ama wo
Ti ahyia mu yi ebia na baabi a woyɛ adwuma yama position bi ebia na wabusuam wo dibere bi onyankopɔn asafom yɛde wadi bibia ne mu a hunu limit na uru saa adwuma wɔ so onyankopɔn de ahyɛ wo nsa no wobɛtumi ako anim na obia nso nya menase pɔda Nhyaka Kristo den da amen enti ebra ɔsoro kwankoro no a okoyie mu mfonso ne ho asoɔden no ɛma onyankopɔn ɛbɔ sɔro to hɔ ɔregrete no wɔ n'akomam ana ɔsa soma no de ɛtɔ so mmienu sɛ ɔnkɔ na ɔnkɔkum yɛka no sɛ atamfoɔ no nyinaa ɔkɔɔyɛ a na enwan no nantwie no de ɔma dɔre no na akyekye ɔma ba Israel kɔɛ ɔbaa no ɔhoahoa ne ho deɛ ɔsoma me no mayɛ no nyinaa Samuel sɛ ɛdeɛ na mete no masom sɛ nantwie su ne nwan su yi mete mmoa su wɔ masom adɛn na woanni neɛ wɔsoro Nyankopɔn hyɛɛ wo no soɔ sɛ sɛtie ɛyɛ sena afɔrebɔ amalekifoɔ nwan ɛnka afei na nanka wahenie ɛbɛtim nanso asoɔden ti antia firi wo nsɛm ɛde ama obi a ɔyɛ kyɛn woɔ nti saa asoɔden wɔ mmienu pɛ o sɔ n'animonyam abɔ no Kristo fa bɔ ne nkyɛ amen ana ɛdeɛ na si ɛkɔ verse number 11 yes manum nsɛm de so si hene nti ɛberɛ a onyankopɔn hunu akomapiri mu ne ahomasoɔ honhom ne asoɔden a sɔɔro yɛɛ ne nti no wɔyɛ deɛ wɔnu ne ho sɛ wɔde so si hene wɔsɛ manum wo sɛ mede sɔɔ esi hene ɛfiri sɛ wasan afiri m'akyi na wamma me nsɛm anyina bɔ nsɛm kɛseɛ ma Awurade asɛm ame matena se awie ɛfiri sɛ wasan afiri me asafo Awurade m'akyi wɔamfa Awurade asɛm anyɛ adwuma baabi yɛbɛyɛ wohom adwumayɛfoɔ yi adwumayɛfoɔ titiriw mepamkyɛ wo baabi a Awurade de wadua biara no hwɛ yie deɛ Awurade de ahyɛ wo nsa biara no yɛne yie Awurade timi hwɛ din wɔsɛ m'anim wo sɛ mema bɛyɛ kenkaani ɔka ne biara m'anim wo sɛ mema bɛyɛ kenkaani ne yɛkɔ nsɛnka ne kenkanfoɔ ho ayɛ den ne yɛnya deɛ Awurade wɔnu no ho wɔ ho wobɛnu ne ho manu sɛ ma bɛyɛ odiifoɔ sɛ mede asɛm kyerɛ wo sɛ deɛ ɔnkɔka yɛhyɛ ma ɛnya diifoɔ ɛnya di nnwuma na mede honhoma ma wo na wote hɔ hallelujah amen manu mu sɛ mema bɛyɛ sampakani ewiase bɔne ayɛ dɛ te sɛ asikyire ne wuo yi ɔsɔre a na ate faako nimdeɛ aba mobile phone ukura bi fakɔ pirikyi ɛno nso adaabi yɛ mini sika amede kɔtɔ mfidie ɛti memagya de bia 24/7 TikTok woyɛ wadwene sɛ wokuara na wopɛ ha pirikyi a ɛmfa o wokuara pirikyi hwɛ ɛmfa ɛnya deɛ sɛ bɛpeke ama wo ana wɔkyena asafo nso no adwumayɛfoɔ no dɔɔso ama sɛ yɛka sɛ week bi obi ampirikyi baako ɛbɛdi ba di bi a bɛsɛ 3 months kora ne nnuru so ana nso de w'ani ato so na ate faako no wogya nyina bɛdum ɛsɛ TikTok mekyɛ bushop akapom a menya nyaeɛ hallelujah amen enti ɛberɛ a sɔ ɛyɛ asoɔden eti a ɔsoro Nyankopɔn asɛm onyankopɔn nu ne ho sɛ ɔde sɔ ɛyɛ deɛ bɛyɛ esi hene ɛfiri sɛ ɔsan firi m'akyi eti mɛsrɛ adɔfo no mɛtena ase ɛberɛ kɔ kakra meka kyɛ Awurade mma nyinaa ne sɛ baabi a Awurade de watena biara dwumadie bi a wodie biara ma Awurade asɛm ɛna wɔn tena amen
enya dia obi ebeka sakasa no bi ya kyerɛw menum sɛ me no obɛyɛ adwuma menum sɛ me no obɛtena na just sɛ ne ba ko ma kɔm yɛ de bɛyi ɛte no no mi bɛdi wachi ba ɛbra onyankopɔn no sɛ ɔma Saul ebesi hene no ɛne monyamu a ekitam no nyina ɔgye firi ne nsam Saul ɛde awerɛho wui na bra bɔ ansi ne yie da ɛyɛ kasa a efiri ɔsoro nyankopɔn ba yɛ nkyɛntia nti 2026 a yɛwɔ February mu a yɛku yɛ dem ni pamkyɛw me maame nom me nuama nom agyanom panin ɛne mmerante a yɛahyia mu saa kasa yi mekɔtena ase yi dwene ho de bia ɛnya deɛ a obi bɛka saa kasa no bi akyerɛw so obi aka bi akyerɛw a kɔyɛ nipa korɔ na kɔpa ne kyɛw amen na adwempa ne atirimpo papa bi a ɔwɔ ma wo no wontimi mfɔfele ma wo na wabrabɔ ɛne wo daakye ayɛyie ɛwɔ Kristo na dɔm ti wɔ Israel da amen